I was a penny or half 9 hours. Kenyase no ha penny for the zoa. Kenyase penny for no. Boom di 5 days more boom di that is so. No support will come in. All of us will. Nana every year, if I had every year, if I had every year. Nana every year. Every year. I every year. Every year. What would you go with him? Every year, if I had but Nana Boni, a charming. Aspa Boni, a charming. Nana, correct, Johnson. Hello, Parado, Johnson. Nana, Kwame, Himentia, appear Hene, Hene. I didn't say Nana, Kwame, or Himentia, appear Hene. How do you? I don't know if I'm a penny for no. Could I so for the commercial? Nana could do for fee, crunchy. Could do for fee, could do for fee. How do you say? And now, Pocranch was out in the Chamin and Kenyase number 2. Samina was you. Yes, I mean. How do you say the William Chiame Ampuma. Edebam Chiame Ampuma. Edebam Puma Zapuma. Yaw. Yawan Puma. No. And a penny for how do you not come you? Nana Fabia, I was crying, and you are trying it. Asa. Penny for the no. I'm not penny for what I had to do the same. And I don't know. That's it. Yes, I'm on it. Yes, I'm on it. Can I say, about 2 years old, to go back in Kagata means Adama, that's where Kenyase number 2 traditional council. Na Adama, they address in our account PO Box 34, Kenyase number 2, BA region.
Ghana, West Africa. On the bankers account. Reference number near K2TC/P/2/2026/30, 7th July 2026. Rather, my backing kind of Brofokakra, Area Wansana Yachima Bachi. Was the Destooled of Nana Ekia Tinkwama II, Queen Mother of Ahafo Kenyase number 2. I, Odenoho Kabinensia Bebu, or Manhene of Ahafo Kenyase number 2, write to formally bring to your notice the Destooled of Nana Ekia Tinkwama II of Ahafo Kenyase number 2. This action is emailed by gross insubordination and breach of customary protocols. The specific details of her offenses are as follows. 1. The Queen Mother, without my authorization and the Traditional Council, sells lands in the traditional area. 2. The Queen Mother, without my authorization and that of the Traditional Council, signs on the Traditional Council letterheads to issue executive decisions. 3. The Queen Mother, by her own authority, destooled the leader of the main body of the army, Manhene, and the palace key bearer, Manhene, by slaughtering sheep at their houses and declaring it on radio and at funeral gatherings in Kenyase number 2. 4. The Queen Mother resells duly acquired lands by collecting additional monies from landowners before any project can be done on the land. 5. The Queen Mother has land guards in the traditional area. 6. The Queen Mother has taken over funeral and burial duties from a duly appointed sub-chief and is currently being handled by her brother-in-law, which is causing confusion in the traditional area as to who they go to for burial plots. 7. The Queen Mother, without my authority and my sub-chief's consultation, appoints sub-queen mothers in the traditional area, and on one of the occasions, I sent one of my linguists to inform her to suspend the ceremony and go through the due process, which resulted in brutal insults from her. She still went ahead with the appointment. 8. The Queen Mother does not attend any traditional council meeting and punishes any sub-queen who attends these meetings without her authority by letting them kneel for longer hours or destooling them. 9. There are also voice recordings of the Queen Mother insulting the sub-chiefs of Ahafo, Kenyase number 2, calling them thieves, morons, among other names. There are other video recordings as well, which both the Queen's elder sister and Queen's elder sister's son insulted my wife and I. On the last apeside, the Queen Mother, together with her elder sister and brother, stood in the midst of all the chiefs, of the sub-chiefs at the palace, insulting my authority as Manhene and the authority of the Traditional Council. 10. The Queen Mother has continuously disregarded traditional authority by refusing to appear before the Kenyase number 2 Traditional Council and her family elders, despite several summons. In light of these suits, which sabotaged the tranquility for a quiet environment, solidarity and customary traditions of Ahafo Kenyase number 2 and the Great Kingdom, I humbly write to inform your Majesty and the esteemed Asante Council that Nana Ekia Tinkwama II no longer serves as the Ahafo Kenyase number 2 Traditional Council. I remain your Majesty's humble dependent. Odenoho Pabna Insia Abebiu, Manhene of Kenyase number 2. We are na krata ni nyina ni nchemu ene se Nana Pabna Insia Abebiu, Manhene of Kenyase number 2. Ese watu nehema Nana Ekia Tinkwama a otosu mienu ne maame abieso na ose eniamo ho nsem ene sebe amanye a sebe Nana hema egusu no eno na wakeka ni nyina bom a eno so amane nyina so a ode etu Nana ne maame afiri akonya no so na ose kwadu edikan a ode bo ne maame ne se ne maame sebe emo na mane anase eba asase ton a
ne maame eton asase e bra omo na mane ana so omo traditional council no so amane ose sabe Kenyase number 2 krata ya sabe letterhead e wosu ya me kasa free sui ya Manhene na wose sabe nka ono gitum se ono na sign no o kire mu se ne maame etimi sign krata e de nsa share krata na se e ma sabe o de ne nsam sabe ana se o kan dwumadi amanfo endi enyama ye tumi a wose nka traditional council no na eye no na maame afasa dwumadi no abonebo ose ne maame etu Adontenhene ene ensafo ahene ono ade ne pe ono ade tumi so etu Adontenhene ne ensafo ahene e ma otwa adwan e ma ode bi ekọ omu efie e ma osan ekọ radio so ene eyi ase nyina akọbọ amane se ampa watu Adontenhene ene ensafo ahene ose sabe esase a ya di kan e di ama amanfo se omumfa endi dwuma no ne maame baaye so ne maame so e di ama amanfo ama sabe ne maame san je ensa foforo efiri amanfo hono ose ne maame e wo sabe de ne mafo ye frɛ no langa si mema akati a sabe o mabeti wo so yi eno bi na ne maame e de enam e wo Kenyase number 2 ose ne maame aje eyie ene sabe eyie aboso ewo ho ama sabe ninia na ninia ba kunu ena sabe ode saa adwumadie no ama na ono na ehwe eyie yonsem so ewo Kenyase number 2 ama sabe ene Kenyase number 2 enhyehyɛ na ewo honom no sabe ebo abira so obi kope baabi asie na mu a na baabi a woso kɔ no enam sɛ ne maame ede ama ne nua ba kunu ni nti no ono na amanfo so kɔ no na ede pinchen eba ɔse ne maame sabe ede ono ani tumi so esisi ahema ene ne maame de ono ani pe esisi ahema ewo Kenyase number 2 ɔse edrubre bi kra no ɔsoma na chiame se omunko ka nche ne maame se onni sa atumi ne se ɔde yɛ saa de no nanso ne maame sabe nsɛm a ne maame ka kyerɛ ɔmo no na ɛnyɛ nsɛm a ɛfata ma ɔtɔkɔ so edi sa adwuma na odi no ne kwa adu ana ɛtɔ so ɛnwɔtwe ɔse ne maame ɛmma traditional council meeting na sabe oba panyin bia anase ohema bi o Kenyase a obeba traditional council meeting no oba na sabe ne maame sabe wa oba na show oba chiwa so ebi mu okra omugu nkotodwe wedanim ebretente ose ne kwa edu etoso enkuno ano chiremu ne se ose kasafidie ya asabi etwe ani gusue owobi ewo hono ma odi bedi adanse a ne maame efre ahemfo a omo Kenyase sesabe omo ye sabe omo ya akromfo e na sabe omo adwene mu so eha na ose osawo video so ewo hono ma sabe ne maame eni apanyi ene ni apanyi eba ya na sabi omudi ono Manhene kwabna nsia bebi oyire ene ono nkasa ni mu atem ose akwaside ya na etwato ansa na ho yesa akrata yi na ne maame ene ni nua ba ene onni abema ejina empanyimfo nanim empanyimfo mo Kenyase number 2 enim e ma sabi na ne Manhene tumi no ene traditional council ni tumi no sabi no obu na anim tia Otumfuo achame ne kwa du odi twato o se sabi tumi ewo Kenyase number 2 a sabi tumi ewo ono Manhene honom no sabi ne maame afasa tumi ni nyina abo ne bo nembo ono Manhene kwabnansi abebi oto ne nsa frɛ no mpo na
ne maame say am oma ene empanimfo na ni mo twahia na ofre empanimfo tena se abusua tena se na traditional council tena se na otonsa frɛ ne maame say oma ose san kwa eduwe nyina no akeka bom ama sebe ode betu ye ranim se eno wadi gyina so a sebe oso watu ne maame afri akonya no so we awada amana de Manhene kwabna insia abebio ede eto ye nim so one actual gata ya akeka mo nsem nyina one actual ye Lata no kula me cho se maame no wo mumi oye bibia oye by force ya je se oye ni tumi ene ye bi ma wo Kenyase na betu ejino maame no bibia ye be ni trano ya ka je na obuaye ejije se ya da se na ga ta gura no ya je se ya me na me hweso bi oyima na je ya bibia won wo ye ya o ma me ye bi na atemo ho no aro sele so ma na chokata musu no na kai wa do be ATI e fono akom se kodua so do kama do tumodim san wo tro to fo achame e no pre o ti ni munina Ama David Kana wadaruma Otumfuo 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 bepacho o de to yenim na mara faso o chosa kata no bepacho wadaruma na ebusuafo no e wo decision no e do so asema so Otumfuo na fast para chokata de to yenim achamene Euro Otumfuo achame pacho wale to yenim Commander Toswa Otumfuo achame wadaruma Jase imra asase misiam my surgery na the hospital into their course man take one sem opun say o chokata no ni o na me at the hospital because say on chest Otumfuo achame adama mi di pawo enkran eti sistema no mo twende na mi no mbo mama ne o mo ba ne so operation Mira Germany continue me work Kenyase na no me continue work Kenyase no too me team masam ta ya me continue me team masam ta obiamfa nifa benkum dia so say obi frame na o mu frame obiam frame obiam me mo Euro chame o chance na so mo beka why Basmati Kenyase Euro chame o so o je busuani ka mo na so for why Bebacho menso krata no na me nemu bi so manti bi yo so asa Otumfuo chame o de tu yenim na me Otumfuo chame o du bele say Bebacho na meso me ye chame adwuma bedu achame ni gan mu na why Chanyo do na wo hobi na kata na bae dey come in here Bebacho na me wo hobi mo ogede tuma no mo plus man chokata Bebacho ana Marubebu no the chami kuma ana ponti ne ana dase ne wana se bi usubu kata no bi adoma okay na no mo chokata so umame sebe otie sebe
Muna Adam saw him. Why the way you move on your home or the queue? I'm part seven, call the room or no. Or to be us what you're not to do. As I come there, chop that. Secret out to you. Oh, my don't want to let him so why you. I Naima. And all of us had not to let him. Emma was your 2 zone to all chop that. That's what you are there. So, yeah, you are too many. Ama, and your man is over here. Or to me, and then the about him. Ama headed to a friend or to Obuagra or Brown Bibiagra. Yes, you want to. It is a Tembia. Live the pleasure of homework. But you got some rubber to make a become water. It is all out of it. 8 years. Joe. 8 years. Yeah, Conechino. Lima. Say, but when say Oba, say Sabi, some are original or the good cat as so they told us. Now you remember said I said that. As I said, was for a while, but you put in a Sabi, or we answer your one must or your one must continue in the gas and then our Chabi, my can't be almost the woman. To my father, obviously, or when myself or chocolate, the flow council, oh, my, what to mention some name. Where do you open to be away? The son that is a Otumfuo chairman. I need the Umbeti to hear say, and somehow walk in him. Now, I didn't kind was said Mimuno, and yes, I let here. And me ba edimiti akunaso. O sheda say the Danny for the Mbaba bechere achiame. The Samuel Sunamiti, the quiet edipa. Emerani so ma me frɛ me ba sɛ nana wada wuruma ɛda wo de hyɛ na so nti akyea me wa wo so de me bɛkɔ ɔka kyerɛ me sɛ minya abotere ampa minya abotere me wo na me wo fa yere ɛfrɛ me ɔfrɛ me ɔsɛ me nana yere sɛ me nana yere panya ba Kenyase na me ni adehye ni bi akɔhyia no ensɛm ya kan nyina abate yɛse ye ma me mfa na na free man sabi ya ma ne mfa efia otin me na na rekra na minimum ne da ti wase je se be pa ne chew me free be kwai bai ani adehye ni bi ekoi se e ko pa ne chew ye ko ye na me bate ho asama ne ready to ye nim ne se yakọ akwakika ne ho nsem amanate enti se obepena ma okunu e de ma be kire akyanyame a ade se egu nkotodwe wananim epa ne chew na ampa nso ade hia ne ye nyina ye kogu nkotodwe wananim pa ne chew ewie ya wo se ye hu kwan abepa ne chew dia obema ne kunu kwan na wade ma be kire akyanyame ye ko pa ne chew buada efiada ena meba ede me be kire akyanyame anso wa ewoma na ne yere ene ma ya aka na de enti one me ya aka ni me ba frɛ me sɛ me nwa na oni mi nim komo me dru ho no eti so wa ka kyerɛ ne yere sɛ wono de obedi aboro na sɛ daachi wani ho a abusunya ne ebehu sɛ wadi aboro nti ade a kyenye ana odi paper e ma me sɛ me nsan na nko de yɛsɛ o pentama tu kwan enti me nsan am sɛ nana we de bisero train na men kan mu ansa me kan krata ni ma na watwere mu sɛ ɛdan no ɔde ma ne yere ti me ka kyerɛ ne sɛ nana ɛnya ade a metimi afiri me nana no machi sanse abusuampani wɔ hɔ abesan krata amam ɔse die enti na mse sɛ bio wacha wo yere mu fie ewo Kumase mansan bi adenti na Kenyase die nku ade o se me mesan nti mesan a enye yie ɛhɔ no ne yere ne me ya aka me kwa abichia na onyiso ɛma me ba ka kyerɛ me sɛ menkɔ ntotɔ so gya asenyene hɔ na memfa nkɔto ne nim sɛ
meba ese omeka mene ne yere ntamasem me de kwato ntotro so jase henanim obeka asem no ne yere se je se me patam ngugo mienu kosia create mienu bitua man anso wa me kwana me sa chia na onye so e ma me baka kire me se ne yere se obeka sa me ho a ade se me bu nkotodwe wa ne yere nim e pa ne chewo ampa mi bu nkotodwe wa ne yere nim e pa ne chewo o ka kire me se ohene yere ene ohema man ne wotumi na ene ono ohene yere wa kire se o wotumi sinema enyama kwoswa na adonte hene ene nsafo ahene ira chami wadawuna baby amete no echi pen na ye ban na mete se obi pa enua ti mesoma mechinya me so won kohwe de nipa ne ye no on friend ne mami ko ne ye oba na be ma ne ebu nua no oba ne ba ye no se nananum bi ene de wa abo ne pa se omu ban ne mu enua na me se de bi enya amansen nyina de anti mesere no na bi kura na me ba onim hu bibia ti o ma mi nkoyi na sutire ansana watu wane dumanso so onim hu bia watu wane dumanso anche me wo wana adonten hene ne nsafo ahene e ba manim adonten hene ba ya obekasa tia me pa acha me se tumi be na me wo so wono de aduma ma obi a me kwaka che nipa ne se onyan de wo ye sabi asema wo twa okan di twa to ne se me ma adwene mu beka me ansana me firi ase ti me ko se me ko bo me ba amane me ko na adonten hene ene nsafo ahene edikan wo ho me de asem ne to me ba nim se de na panima o ma be ye mi ni anka hwe de o ka kire me ne se ohima akofie abufuo wo gwanfre wo ma anka bibia sabi o ma hene apanima encha nkyere me ana makotwa ni sudan se matuna de so na wase matuna de so ni da bia nso mu ba hifi sese na adonten hene o yare o hye de nti ontimi ma nsafo ahene da bia otifie ho bira wadawroma bira chan wadawroma ensa sesama wo kan sabi mintimi mfa mepe sami ko ye bibi wa bra minyi meba asutire yebura eboda na eniyama kakra bi be kwagigi bi ma eyeka ti yewie na ono ane ba etifi hene ka kire me se na ego mfie miensa de ni monti sika wo de be na wo ma mi bida obeka kire me se o papa se sika won fa ma mi nyina waboa no gubo me ya no wo hwe se mekwa da atoa na mabeka me chew na wadi sika no bi ama me ana me se sika ye na nanu nyina sika o se sa no papa eka nti sa no anu ane me nkasa na ne ma efri akwantium eba so mu besiesie ye ntem ene wa mahini so hene o mu beka asem no se ni sika ye wo ho no waboa no ntimi ye kan bi a o de ba ma me ye bi na me ame ko me ba ho se nana we de bo sha na wo sha me no e na ma ba se me beje o ka cha me se we de o sere me ne yera fesika no ti me ka cha nsa nana ti kai ba hu ya ene nka wo de ma registrar na nka wo de ato na account mama me sansa ho chere kakra e wo ho o se registrar ne yere e ye ba ko na ne yere friend registrar no what wa omu kan kasa ono so onte enti no registrar ebetimi aka ahye ne yere se wa mami sika e dia mami ne yere ebu befunu na mse nana me asika e wa mami nti sesei e die e na menye e wana me ba e ka hye me se ya honso ya wo bi ba bia ye friend resettlement ni month ekotu oma se bi onwo proketu amu ba na umate asase na no ma besi adan ama wo mu wo ho ti me baka kire me se lord e ho no animu ho nyina da ho as obi pe container e de esi ba bi se obeton ade a me wo ho kwan se me de e mani pakoro se ba ya menya sika kakra na e ka me de no me de akoyi afiri ho
ti me ma ne ti ase sebi na owa apanima a wani wo mu eson yamfa nto wo manim na adanse emram oka kire me se onno na oye omanhene omunyina ahye na se enti so oka asama enya afi na wono de kwa akoto obi anim na menkope de shebrantie na nipa ni ni animu no anya sa e ma me bisa ni se nana de mi koye mi ntimi nkosan nti ye baye ne dan oka kire me se eno die enyo ono kra na esan de ye container no assembly ho no o mana eye bibia ti me kofa de shebrantie ne ko me ba ho adansi nti ka kire ne se mesere no asama wa ka kire me no onka wo de shebrantie nani sanse ono na wo kwagina aye bibia o kan di se de me kan aye ya ana ye da na se efa langas nsem sabi minte langas me ba ka kire me se ne ba etipi hene abrosan ya wasi wo Kenyase ono a ye man hene kura onsi bi etipi hene so ne twitwa plot eton na okotwa edua oba Kenyase a ode ba ko pe musika ene man na ebi wo ba ne ba no akoye ne stamp a wotimi di si trata ani so na ne signature nso no ne ba no asua ye registrar ono nso etimi sign ne yere enso timi sign enti ensanse ne bi wo ba woni no hwe wo ba no matoto ne mrada na wakọ sign na oksa ka sa ko muhene kura timi esan enti beji oya se ni e ba ye se me ma de she grant ye enko ensase a se ba bia ye dua obi besi dan ana se nipa na twa blocks ana water foundation na chese ya obi aton amanu a ye foforo na saafo ni nyina omunfa omunkrata emra ti de she grant ye no so kwa me ma hin kwa omu ekita bichini ye omu wo moto na odi wo matena so odi de she grant na matena so na omu akohwehwe me wa metia ni se police commander afre me se etipi hene me na na yere akwamu hene e de me bedin afre ni se omra obaya o maka che commander se makote land gas inti baby ami wo bia on hwehwe me nchemi tamren so yebra bo dwa ma ye ba ma me ka chense me ba Kenyase a me ba be yimani ti eda me ye se me kwa no musa de krata afoforo e ba ye na me ko ayo mu kire mu se de me kire mu ya ma me ko ka kire mu enti sa minti land gas ayebra pra ka ho asem se bi meti we sika babra wo ma me nti dia na me di ko tia land gas na te no dia na me di ko tia mu ka me ko kire mu assembly ho e ma ye frɛ town planning officer obai ebe ka say me back the letter aba say ontimi nsan bio mam so okay enya sesanity a ensase monso mu komuram ekotwa ensase bia ti bibisa ne say afi be mu no wode bae o se afi ne die ne refi na mum krata an eda ho ti DC ka kire me say o se ewo hɔ a ye wie bibia mensoma na omumra onu DC ho DC eni animu na omunkwaje krata an na menhwe adansi nti ipa ne koi insan ka bibia asase bi da ho na ye ho nso no omumu ton Kenyase nsase etipi hene eye meba ne ba no oton obi apesima ka hene eye ne ba ono nso ton obi registrar oton obi town planning officer ono nso ton obi na yere enso timi ton obi na ni nyina mu no akwamu nyina nso ni mu bi ana omu ton enti me kachre town planning officer say any free na ekon omu ntwa bibia ti asase bi da ho na town planning officer ekoton ye edi nka wo say chatuchi kata ne dia na msi wo say chatuchi kata dia
and you're not in crack harbor. To a man who cracked idea dance, yes, said, a dear. One baby, Yamete said, what would you try to? Emma, Miss Frere, or Mukoton, Yenibi. Or Catron said, Metina may be someone, Sama, or Munkasa, and fiancé any. Tibako by many mammy beside me said, or torn say. Or Kai and I'm so said, oh, Chantro. Now, in fiancé any. Kenyase asase na ye ton ni sei enene ye ton ni sei anu o kan kura kire mi say town planning officer ene say oba on kasa kire mi am say ni o mun kwaju o musika san say was say me bent mi nsan dia ene wan na ko san obi ansu ni obetimi asan o mun ko so mun kwaji sika na o say o mun fa me court o mun so mun to bibia free me ho no mo de ma court enu achi iwra na dawo me iwra chi amen dawo ma se dia me din kan se ni months e ma yesika royalties na yere ana chesika no etimi din fie mi enu ko fie mi ansa na me nsan kan sika ni bi protocol so ba sabi maintain one asem akwamunyene so na besi na waton ama any months they will pay ADUMA your contract. Oko no ko register wa ben. Yama wo krata o dia ko se wo ko pay ADUMA. Bebe dia kunya mi tu ho na mo tu na nya bi. Ti da ko me ko sa mre na penipa wo ho no ye buruni. Me ko ne woni ni ko din ko mo se. Ma bad ma be dia kunya. Me be dia mo se ADUMA ni ho. O se me ba ne ne yere ba ne ho. Emma ni yere na be kasa ye se konsi hima ampa da me bayi mi kire ye wa mo bo amane na me se me ka kire ne se me sere no me pese ni months mpanifo me ko chia wo mu na wo mu hu me ana se wo no abe frɛ registrar of registrar ma ne the letter boy e ma wo di hu aye e bai e da ni tri na me kwa no aka kire na nanom se obi anhwe no wa ani machi ti me nko ana me koye na je se edi adanse ye se oso woni hima eye no kore ira chia me wadawroma ye wonkonya bi wo ho a sabi ensese ye bobi me ba agobo sa nkonya ni nyina maka me ni na chedem aka sabi de maka kra no enye no na ode ye aduma na akonya so da abusia bi mu na nipa no efri ma na wonu akwa yi akonya na frifie ho kwanfa ma ne ba no odi amani pa foforo nifa akonya da abusunya bi mu me ba waje an wodi ama onu ane ba onua na ya ne ba pani nifa hini timiti na pakem onua tena sekom nifa hini ehye sika mpaboa ehun foni nyina ewa ha me ba ana ya sana hene onua ba na ye ne ba pani ne ba ye apesemaka hene onua ba na eye ne ba pani ye wa ti bi hene ye wo hia wo hene ye wo chi dom hene ye wa champem hene ini na bi wo Kenyase ensafo hene ye wo bi wo Kenyase sumankwa hene ye wo bi wo Kenyase me ne me ba kan wantie ega to hene da abusua bi mu me ba ayi free se abusua nim e dia koma di pa foforo na ba bi a me ba e ka se ye ti ye ni month adaba pata ma ye wo ho e wa na community center enso wo na community center ne mo asem me ko me ba wona ne ko ka se nana ba bi a ye sabi obi ba ye no ope ba bi aye ni hu yi a ebi ni ho egu ye na ye ni mase entisika omojeje no ka ye ntimi ye betime de aye bibi ama me ba ka kire me se sika ne kura wonim se di omusi ye sika no na edi nkan ne ba sana hene ana na jiji sika no sana hene tu kwan otu kwan na yere de ma kongonsi o hene e free kongonsi o hene so ana ba
eredema nsafo ahene ti me ba ka kire me say me ma de she grant ye ni bi enkom nsafo ahene ho na won ko bisa no die sika no ode ye ene sika wanya eda ho bitu ade she grant ye di eko nsafo ahene ho o ka kire o mu say sika no o chemu miensa ono nsafo ahene ne de ba ho sabi sana ahena watu kwan ya woni hakura no o de bitu na account na me na na yere nso de ba ho o mu bisa ni say na wanya eda futuo o ka kire o mu say bibia enem me bebo me ba amane no se me fa me na nsi fom na minti minya na center ho no stores e wo center na ni mu no na yere na eji mu sika di o na bia ma ahe o di mu sika ti me ka kire me ba say ene me jedia na se sika ni dru ba bia na yakọ me want no master ya sene ama etimi nka center ne kra no yemugu na yensi ne foforo na nka me de me bedin yetimisia na me de me bedin atoso o ka kire me say sene yere ti sa asem na me de me din otoso a obeha me obeha no obeha me ba enti say yetimi ye bia Memfa o maami din o maami so de na ya ati kwama memfa o maami din ento so sebe ya eni ema ho ena me se mate ti mi bisa ni se o pesa me jeje e kwan dan ena memfa so o ka kire mi se menya announcement se ayi ase a enya announcement na FM station so e wo sebe ya akuro no o mu beti se nye nsafo ahene na agidi sika ni bio ti me bisa ni sana na ene na eno so me mfa nhye be she brand yensa o ka cha me se ade hye do mbe ba be ha ma bi san se eye sika ntinu we be ba so wo pe entinu e sha ase ne de mi a me njeje na me ni Kenyase a ma do bi dia hye ne nsa ana me se me danasa ti emra me jeje ya no ma ko bie foto a me de sika ni nyina etum na me ko me ba Kumase na abusuya bi de hye afri ama omu frem na so me tomato book kase a me twere bibia egum abusuya na ebe ba Manhene din na mature date any sika ya giye no na mature ni nyina ansana ya dia ko bank a ni nyina ye adanse ti emra na mini wono omu besi mi sister so ano ye se eni okunu mfa krata no na onhwere ti onhwere bia no aboma Manhene no de sika no akoto bank eno na ekoso a ni ba cha mi wadawroma traditional council ni month adom ye o mama ye bas mienu ni se ye rabe boda na meba bi ye ba o se obia mfa dom emra na nanu ma ewa ha bebre di adanse ye se me ba me nko a na meba ekoduru se meba na ma ba besoma ka no ye mfa ma me edi nkan na ye na anyema nimfie numa ye di ye ye se me ma mpanimfo emeka me no na ye meson atipi hene se sika ni ho a wo me de beto petrol agu ka ni tini ame pe besia ana me kope ka ede ma mpanimfo no e bae ye bebo dane se me nya sika amfa ka ma e ma mpanimfo no ama na menkuma ana meba kaas mienu ene yewo ba ko ketu ewom eno na ne yere ede ye na afu kasi ewom na yere na tikuo eno na sani kuo no obi mu ka kasi no ene omode ko menkai na nanom yawo emra ye di na na mampon ye ne doti yie sada na me na me ba yere ese na asibi afiri ode na nanom tena aka anim eko na nanom bi etena aka anim ko ayie no eno nso mengwa na me ko ayie no me kwa na me ko hu se jase aba o nso to na chiame ego hobi
se bibi ni kra na eye Kenyase na mekwa ade se me fa taxi samra na minika me fa taxi na me dia committee enya dia aka no me sakura eka na me dia ko baby akwaside chairman sana akwaside ya ebe because me ko gunsa me drum me nkonya dan ani na ya packing niama ya hihye niama ebu nkonya dan ani ti me yasa me ba pini me nkonya dan a yabu edan ani nkonya dan ani ti me wura ho me ne me chia me na ko ye me wura ho ko hwe se de asi wo me kwa ni apiti moja e wo ho me yasa me ko ba me ba mani a me yira ma me kwanya mama ko ba na mani me sai me chi se adansi enti sabra no so a me ko ye ma ko to na na bia wo na na no wo me ba omune ne wo ne so ho wo ne ho ti adansi enti me ko se ne be ko fa fun na de ayo wa ni mu ho no ma de ku fun ne so na aye adansi ama me emra me ko ba ye no na beto se kontihini etibo ana mse na de ngwa na wa na se ne yere na ama ne kwan ama na ankoso hobi ana mse ya de nana mesraw adansi enti me pesa wode wani ebe hwa ade ma me na me nso me ba ne yere ama me kwan ama ma ankobo na manie ti me ne me tia me ko na me ko se bia nkonya dan ni no omfa bibia friwa emra me duru na me ba tia me ba ogina ho ogita sekan a moja ewo ho bibisa nsa dia na wo ka wo me nkonya dan na o ka kire me se tumi dan na me wo se me di bebisa me sa asem tia me ya dansini ti me ko ana ya konya nso sebi wo son wo ho na afa obi ti me wawa na entraba se oso obehia me ma me ko me kwa no se ade na asi no konya dan na yabu ani no enya abontin sofo ene be ye na emom eye fie ha ya nipa ene be ye sa ansi ti me kwa ye na kontie ene me dance ni ituka ana me ko me ne me chinya me mira chinya me wada wona me ba ne mpanyimfo cassette ya me na me beba na mania onfie me ebi nkan na ye anatahene na ya kwaside me ko se mi ko dia de na anatahene ne phone obi friend ne phone na eye dede na odi apie opie sa ampresa ti dia ka so ampresa opie ba na mtia na nka we de nka mesra o se ene ya de yi die fa wo phone ne to silent se ba ya obi fra aya wo ko gunsu no obi ahu die ntia wo pie anantahene ka kire me se tumi ben na me wo se me ka sa asem kire me continue ka kire me se ompa me chew oso oni chew pa bia de mame continue pie ko fra me ba o ka kire me se anantahene se ompa chew a onyan kwa mpa chew to so ye adantene nsafo a bi din kan bia to so so ye onu ane ba apesima ka hene bira chia me bebe di akonya me ba ma mi nya ne tie se bia bonsem eye ema ensem nti maba no me hwe bia bonsem na menka me ka na se nipa na obo obi a na de obedi fo no me ti sika menje odwan ka ho ana me se mate ti me biso ebre bia na me di asem me wa na me hu se ne ba apesima ka hene waba ho me pa na nim so obi na de na dwa atoa akosi ne so me ka asem na me da asem pa ma e ma pa nimfo a no apeda ne nsa no akasa bi santi ebena da bia na me so me tena se ebena da bia na oba afa kire dia me ti yan so de midin e jiji sika na mka che nse e ba sa me na wugu mani mase ti me ma chia me bo na manie se e free na ko me hia no wo me go bio ko ya no ko bo papa manie se asem sei ana maka afa
deɛ mɛtia ne sɛ meba se deɛ abɔ nsɛm a meka wakye deɛ ma sumankwa ahene ɛne ne ma sɛ ɔmu nka nsɛm no tida kɔmɔa na sumankwa ahene ɔkasaayɛ ɛde maa no wɔ WhatsApp phone so asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɔno yɛ ɔbrempɔn na ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtena se sɛ me ɔbaa panyin me nsɔre nkirisi ne kɔn so mekɔbɔɔ me ba amanneɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛhwɛ asɛm no ka mekɔe ɔfrɛ me sɛ watena ase nti memmra mekɔe a na ɔka kyerɛ me sɛ wayi asɛm no ma akwamu hene atipin hene ɛna mawerɛ hene sɛ ɔmu na ɛnka asɛm no mekɔtena mu ɛma ɔmu ka asɛm no nyinaa na deɛ nka m'anim ne sɛ sɛbi adehyeɛ ɛbɛhia me koraa sɛ ɔmu ne me wɔ nsankaeɛ bi a ɛbɛfa abusuapanyin so na nka ɔmu afrɛ me deɛ mete ya ne sɛ abusuafoɔ no ne nananom akɔhyia abɔ me kwaadu akyerɛ wɔ mu sɛ abusuafoɔ no bi sɛ memu wɔ mu na ɛyɛ buro nyɛ twaa mu yi me nanam ka akyerɛ ne ba baako ɔfrɛ me sɛ ɔfrɛ abusuafoɔ no bi tie nyinaa yɛnyɛ baako a abusua yɛ ayɛ me dɔm ne sɛ meba Kenyase a ɛwɔ sɛ mekɔ busuani biara fie na mekɔkyea no mebɛdi akonya nso na mema me nua baa meba Kenyase a mama na bɔbɔ abusua amaneɛ sɛ maba biara ni hɔ ɔbaa sɛ ɔbɛkyea me anaasɛ ɔbɛma makɔ aba nti mekyae ebi nso sɛ meba Kenyase na mete kaa mu a ɛwɔ sɛ mehu wɔ mu a baabi a wɔn kɔ no memfa wɔn ntina kaa ni na menkɔsi wɔ mu enti ɛyɛ saa na ɛkɔ so ama adehyeɛ ɛmfa guo ɛma me nana na panima no ɛnso mfa guo ɛma me ɛwɔ mu wɔ se meba sɛ ɔfrɛ ma mpanimfoɔ a na maka sɛ metu wɔn adeɛ so menyɛ bi da mmerɛ a ne yere panyin afiri mu meba wanse mayie me ma no ɛna bɛsie mayie nti wɔn saa baa me nan so sɛ wɔn maame agya adeɛ ɛyɛ fiada wɔn bɛsrɛ me sɛ mɛmɛtena mu ma wɔn nti mekɔɛ na meba ne yere ɛde ne pɛ ɛkɔyiyi maa mpanimfoɔ no bi sɛ mebɛgya adeɛ a wɔkɔkyerɛ no wɔn ni akyire wɔamɔ mamaneɛ maa mpanimfoɔ no nso ammɔ mamaneɛ ɔse menni tumi wɔ wɔn so na okunu ɛna de wɔn baeɛ nti yɛda ne duru ma yɛkɔe nneɛma ne ba a me maa mpanimfoɔ no bi edi akyire no wɔn turu hɔ obiara ni hɔ a ɔkyeaeɛ wɔn nam m'anim nso na ɛkɔ obiara ankyea me ɛna wɔn kɔtena ase nti maame baako a no wɔ mu ɔyɛ di kuro baapanyin saa da no a adeɛ kyee mmemme da a yɛyɛ ayie no a ɛna ɔyareeɛ nti wɔn de nkan de ne kɔ ayaresa ɛwɔ kɔnfanɔkye ɛna wɔn saa de ne kɔɔ sunyan san sɛ na ɔbɛn etunyan bɛn Kenyase sɛ bɛyɛ a n'abusuafo bɛtumi akɔhwɛ no afei wɔn akɔ mmemme mpanimfoɔ ne kɔ ɛda ato a sɛ deɛ wɔn yɛɛyɛ no ɛntwɛ yie wɔn kɔ ɛda ato wɔ twafoɔ ɛne mawerɛ hene hɔ ɛma wɔn baeɛ nti mawerɛ hene ne twafoɔ hene sɔre sɛ wɔn ka asɛm na ɛma mpanimfoɔ ne bu nkotodwe bɛyɛ sɛ wɔn nsɔre wɔn sɛ asɛm no mengye ntum sɛ mede akyɛ wɔn a ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛsɔre na nsɛ deɛ wɔn nsɔre na mede biribiara akyɛ wɔn na wɔn nsɔre yɛ akyɛ me wadaroma akonnwa yi sɛbi ɛnka yɛde yɛnyɛ mmɔbɔ saa san sɛ kookoofuo ɛda akonnwa no ho mebaayɛ meba nte maa meka pɛrɛ ta ɛyɛ ne yere ɛne ne ma wayɛ no yɛmeɛ nkyɛ nti obiara wɔ deɛ ɔte a ɔne ne kyɛ sɛbio sɛdeɛ medi nka kaeɛ no sɛ nka mfomsoɔ bi mpo na mayɛ a
na me hwe ni mu se ka mamre kwan so me papa frɛ me wo abusua panyin anim na wabɔ me kwa adu se we na ohema na me maame waye manti bisa dia meti ya ni se me ba akɔbɔ paa me blocks a metwa mentioners aduma na me ye susu kakra matwo sika ibe abakra dia se minya enye saa na minya na yere ne me ya aka minya di matu mi susu e di etwa blocks se daachi ebe me ja pade na masi fie me ba ko dini nyina atwa bi ogodibu ya na wo masa akɔbɔ paa se ba bia meti ni monta da roma o ma besi fie ama me ti ba bia me bate no na chi e na meti wall e ni twa yentem kɔbɔ paa e ma wo mbetutu tuo na wo se me pe ba bi fa ti enwumira no na me ma me mudi me kosie ba bi ade achi ye na wo se me free Kenyase e ba Kumase be bo me mu edwa akaka me ba konso no e kwan no ba bia me ba ni fie won ani mu wona ye fakọ kokuruma na obi frɛ me bra sɛ enipa be 30 asa be ka omo ba ye no ho obi a ditatuo enti no yanga baabi emfa menfa yanso ya ho pronkitwa ni mu no etimi fa wa kosi emem ma me bra de me kofa emem ebe pie boss na mbebo mi mu adwa omo kofa me ba ene ne man kofa wo mu so mu mekume no omo kopra ba hu ekonya accident efiri na awukudedri mentini ankosan se me ko Kenyase a me nim die ebeto me akwasida mentimi nkobunsa me ngonya nso bo me ba ahimfie ho ti ekoye agin man se me ko Kenyase na se de misika ayen senka mafun panga busunya panyi onfanto nanim na onfra me se na me maami ayen ma anti bisa ye mete ya ne se me ba ene abusunya ni bi na abusunya na de hye ni bi me ba ne yere akohihye di achi se omunya me dom na wo ma wa akohye o machi no so ba ho emra mi be di akonya me ba so wo frɛ no sanko me di akonya no ono kwa wa se ne yere mpona ede ne ba o ka kire ne se odi a obewu ti woni eda ni wura achia me se de ye wura ma akonya die aye fa ya akonya ntino ene tentan fidie sui o mu hwe ya o we na mo ha wa franto ma ye go we di na metu hima le ekon afa ya me mu ne de woni se mu da ho e to mu nya me dom na won sa fa akonya no e ma no meba ema na chinyame ego jinam ani abusia na ne yira kohye chire a o maye metromo no akotwe kanse menye Kenyase hima ewa abra abusia panyin so no wonim hu bibia se watuma kunya so okotwe kan ni bi adechi ya na o ma ne chinyame eko mem ani Ahafo hodie FM stations e wogo nyina ekoye me ho announcement se na mase menya ohima bio watuma de so ira wadawo mi racha me wadawo ma minim kwa adu a ode bo me na ene ya akran bi ebiasi eye adehia na akwa me bayere akosho machi no emra me ba e ba wodru ho a wo ba chia me asama wa ka kire ne se na nanchia na kra we ya wo mu ade we madante fo ni na Kenyase number 1 hema ene na na atwinsu ya hema asama o ka kire me no entimi ra chia me eya komunine oba ni fie
asɛm a ɔbɛka yɛ ne sɛ meba de n'akyi agya no so ɔde n'akyi agya no bi asese ɔno nso ne Manhene te meba Kenyase a mɛmɛkyia no wɔ ne fie na afei nso no traditional council menka ho sɛbi me nana panimfo ntimi mfrɛ me sɛ ɔmo ne me wɔ kasa bi ntimi mmara na wɔ mo mbisa me na menyia no me panimfo mfa menya hwee ti ekɔdwa kora na me ba daase deɛ kamnim sɛ wɔne wɔ hema adeɛ enka yɛyɛ baako yɛde makonya besi hɔ kora daase hini timi ka sɛ ɔmpene ɛmmea mfa makonya nsi hɔ me wɔ adansefoɔ Lura china me ti akonya mi die fiti mra mi bedi akonya besi nnɛ menya mi gye ada na ma atwa ne ho ahyia wo kɔ ka we ya sei sɛ me kokra na me kasa me ba mo a me di akonya foforo na me nim hwee me ba ankyerɛ me bibia saa na me te bɛkwa idi party na me kɔ na bɛkwa hini a wa free na wa kyerɛkyerɛ me ba na sɛ me kasa me ba ho a ne ma kasa ne ho a wo muti hɔ na yere kasa ɔte hɔ me nkwa me kasa me ba ho a waka kyerɛ me sɛ me nsɔre nyina hɔ enti ni bisa na bɛkwa hini a wa free mu sɛ nana afei na ma ba foforo me pese me bisa sɛ ti sɛ me kasa me ba ho a ɛwɔ sɛ me sɔre gyina hɔ ana ɔse daabi ti me yɛ sɛ ne me ba na me kasa ne ho a me nsɔre san sɛ adumasua na bisa ama na hu ɛno ɔse me mu no sɛ me kɔ na me ba ne yiri ni hɔ a me kasa nko me kɔ na ne yiri wɔ hɔ a me kasa nso nko ɔbɛmu na me kae sɛ 2020 sɛbi me papa konya aka akwanhyia na me wɔ hɔ a ɔmo frɛ me na meyɛ sɛ ne meba ya me ba si die ntina man kan kyerɛ na msi mintimi mfrɛ wo fon so ɛmmɔ wɔ ma ne te sɛ me ba wɔ anim ɛma ɔka kyerɛ me sɛ sɛ akɔmo nyine wa ɔbɛka no kora ɔka kyerɛ me sɛ ɛdeɛ na mepɛ wɔ ha ntimi tena ase ka kyerɛ akɔmo nyine sɛ ɔka kyerɛ me sɛ mensɔre nkɔ timi pie na me di sum ana ne yiri hyia ma no wa no se ade esu ni ntimi ankasa ɛma ne pobisa akyia me na na kyia me timi wɔ fie ana ne yere ba sɛ ɔsrɛ me yesi ye bia me mfa nkyɛ ti me bra kyia me ɛnɛ abegyina akyia me ni sɛ madaboro ma yewura ɔhwɛ me kakra na me brɛ ɛwɔ Kenyase number 2 council na Sema nadi na sema kai na sebena hembe ya no achichi ni dre ama sebe de odia ye de ni sebe jama ai nyama bro de ni na so achichi ni dre owa bro ye ni na as be antisa Eliza Joe. Lucky Nazi. What has more bro kai? What is something Mama mi ko ata mi na pietia wa me ta bi ata se mi fra me ti me you ra se trans mu jira ho no fra tuma no chance na ya you fra wo de o de ja so na no bi tie na ya ba ta ni se you ra na na wo no ana wa fra mi mi pressure that mo kama mi ana na mi adaro mi o ya ku mo o ya ku o me ko na ni e mi ko na e ti ta na na ko so e ko mo ko na e ya ko mi ya mi ni ni e ta fo ya di na ko la na ta ya mi ni be
meet me yes I to wait the other sir me sabi my dear we are not just to not take and so what about the charge? Who is that? What about the charge? Charge I want no, and what you are no. I charge as it's on the tier, and near my way you Kenyase, and also to tell you much area. I mean, so the American is there. Charge you man now, all that the map charge near dear, and yellow play. Some about charge no one I talk at all. No one I talk at all. I said, what you bless and say, I told I said, I was walking when you put it in when you fought him. I was also saying, a yes, come here, a yes, a year, a yes, other than year. What you was a woman to me, as I see her also say, all told in our money to me so on yet. Now, Monday, or you are something. What I'm telling you more to the other. Let's talk about Martin. Now, the island said, may I young brother said, me and Mamma no brother, and so I said, the airplane, one pony, now me, I want some money. The bigger, your idea as a my bigger. If you will be a minister, and I so said, that I